the Maame Frimpomaa Korankye MFK for short, Prof 1. Me come first case no so abusia ka me hwan na ye ni dwuma ne free sabria kwapem se premo ebeto Maame mpacho frozen pacho me di Christiana ko Oba Christy said ya oba no pa na fon tare waso wa ye ko tin kasa jejejeje no ye do afidie no so aha eni ebetie wasem into low battery de na ye dwoada ye mpe charge battery no ne yenko ye nim de na do nam mpacho me ba ya aboko mpacho me ba ya aboko me frika so a me di Christiano usia onipa me de ne bae me di kufo me na 99 me frachi moda wanchi ye hia o Spinters Road ya wo memunsia ye panta mu ayenso na ya tana mfie bebre ye kwa sori ogidi kokko a e wo ka so a Central Region ka so a headquarters pa ho na mewo e wo New Market e no no so wo second way e wo New Market ho a na me wo pe kuma papa no ye hye ne sofotade mini nipa metoso miensa oye me ho ade mini ku 40 a oye me ho ade nto ware me fie e ware me asori 99 ye hia ye mayensia ye panta mo mo ye nso e be na mfie be miensa ni e no ye se wo hu obi foforo onware me biem enti me pene so se onware me biem a me de me nkola ne nam de mani toy enti na ha me se obe ware me ana onware me if se de bia kasa de bia obepi obeko bebe bia o how ti e ba ne sa ye ware me fie ware me asori nti na ma bom penifo amane empenifo ni nyina nim free headquarters ko si tre obi nim se omo na hye me kawa mienu e ma akofo otumi gya me hwa afi otumi gya me hwa amfie mienu okwa oma me ne nkola inetse se ne obata bia be ya ne ma me nibi na so me ne nkola obefie pe na tesa ye bibi foforo kra nti ukria dai ene obefie anopa na bo 7:30 me dadem enti me de owura nim no ode ne na se mpabo nyina na owura dan nim na dan no woni de na me wo me de da bia me ka o se ho na ode agya me nkasa mofra ne nti owura mu na o ka kire me se masora no pa mo mpra na me papa na na abeka se ye mpra enti woni entafo na chiri ba ye frɛ ne tawia okochi akola ne ba abonte sa de na mpra ti mi na mada abofra ne ba pe no so na ka kire dada se me mampra nam mi pomado minum se waba enti mi kra mi hu se akola keto ne de 10 years ne be ka kire me se waba na me kata me hu efise na me na yie ti akola ne sa ba de mo no be ka kire me se nyo na akan ya anka dada ba be ka se me sole nkopra anam so bi no hu hwe ti mi kata me hu na me kwada me se papa enkola etore bi asem bi ho mo ka enya me de enti mi baji mi aye wo won chen ti kandi akola ne kan ka kire ne se enya me na me ka kire wo se brefie be ka se me se ye den e kire no eno ka kire me se onya akola ne be kasa ti e kire na akola ne se mama me sika wo ho nti me beje na me so sika sen eno se 1000 na ne papa ne sole ye o sole boom eno se akola ne sika wo ho ena me se papa sika we o ma ne 5 million e wo mra akola ne ye wade ma o konsuo e ma o di twa o blog enti udi 5 million man busumi num me ho na sika ne wo busumi num adi sika ne ma akola num se akola ne kra sika wo me ho enti me ko baby ko ton ade me ba na akola ne se mama me phone abo de di kan o yi sika no for 1.5 ena odi ko ye ne phone me san ba adwo anan pepepe na o se ma me phone na san abo ho na me se da bi we se o use yam ena o se dada ma me de me yam na madwuma ni na me se papa ne se me nim committee fi ha nka me nka sample se abofra ne ko je ne yam no free papa ne ho o se sika ne ye sen ana akola ne se 1000 ana me se na 14 million abawe bie wie ses na obata wote ne ho na woni bi mpa se o hawo papa oboni o mini nyankopon kwa apam se o jama kwanti fi o mra mini ni mienu na abobra nkola ne de mi nkonya wom ti mi no mte ho na maka kire se ne abehye wa brabo uwie sesa nya se dada be ma be ma ti kakra kita na no na wo de behye wo ti mi ma me be mi ne kasa ma otiye e di scanning kakra kan ho na ye 12 million fi se we teacher ni 12 million na papa ne ti se sika no wo me ho no mi so sika no busumi num no num se mi kita sika o onum sabofra ni sika wo me ho soli oyi na tade ewurade nyankopon mo bro hu woni mu apam ye no kre me sister wo me papa na me fo so se onyi madaja efiso ja me ho fie nnan oja me ho fie nnan no na me pese obehu me hu biem okona mu ja ne pe
na wabade bia odi meja onto de sama me maame na yete 8 years ansa na ofrim maame ne je nsa no ankoji bie mu ono ani maame firi Kumase ha bedi adanse e ma ne for ba afoforo ono oba na kotene fie miensa enkola ne ya mama okura de onum date o da ba na waje nam se nyehwe o mama 20 cedis to me de bibi mama ne me mene nkola ne to no refi ope e wo se bibia da ne foforo mene nkola ne to no so kwa omo efie no ntimo sister me kasro menya nkopon oja makwantifia amne ne kwa apam se so hweto na otumi gire urade mu na ne kwa apam onwu anim aseda me se papa oja makwantifia o anka ne sa nkyere metam obe wale me na wabeja makwantifia o kaso enti humi mobo na so me mu kaso adwabufo ma obiala me mu dija se bobrodi sister o so mi manopa me krare hoi papa wo bo mia mi husi wo bo mi na mi tumi fa me sam money bill if say na me pese madeja obese hu fie nan na waja me hono obese yi madeja every day bo so be mi ensani me say what the blush e de mo bo o di bobo mi me bubu asafu mpanifo ni nyina enim bema woni na ja o me se nkola waja me wono no waja me na tikisi mo ja warranty abridia brada no efri so maame aso nsani mawu ama ono ne maame firi Kumase ya abedi adanse ama na asini na wawo miensa eja wale 10 years no ono no yi misi mi hye omudwo me kasa nti na asini na ajuku ono eja wale 10 years awo ma miensa awo miensa de na ba no ne na kwotena fie miensa na wo na wo enso no ye me no pode se wo kwa no wo ba no me se wo so lo so kro be sa akọ enti ode nsa no kwa na busua ne so mu no na meti hodin me wo fati ase asem wo ka chem se be ma bia be bibia na wadwen ho ansa no wo ye nkola yi ama da ba ya na msenye hye me se me ni nkola egugu to onya bo ma wadeja ne da so ana me se me de atade ne ba wo de ade na hye me an atare ne we bacho mo fa ne bag ne mra na na hye me no pode so me coach me for ma me picture ya da fi bie woni na se bema na echo we ona mo ani ayese ni nai wo de wo me ma no depth sabofra na ode ade bobo me kra ne boso miensa bema woni na jai sa soli for no shekro jai ma me tie bema woni na jai ni ono ajai me mi ebo oni so mo ani eda moja sei obefie ho bia sebe obana me nkola ne tibie kwa obefa so awure mu no chese nwanwa wode nsa kwa jame mentiase o die na ade ye na ohwe wani so sa na minimi mobro mo fra ni santo mbedi mada chese free meeting mi miema no kanye ne da se mejina bonti ti ma me sabio me ba ukunu eja kofo na ofira bonten ba ye wonya ne hwe wonse ne kutame jamio na ofitin ye wani so wom hwe wani eda tv so ya me sabio papa yi wabodam me ba ne sika ne ho an wo se fisika ne bra wabu me kwasia nti o ka se fisika ne bra no wo de na aka kire no asema nka se papa me fisika me fi se busumi num a odi sika ne ma akola no na wonim sakola no ma bo na masika no credit 12 million nti eno anu no no ani fisika ne bra wo yi ni shirt fisika ne bra wabu me kwasia ni nyina ne se nko PTA meeting wo ahun hwe nkola on top pad wo so won fa so oba wo so won fa anso mo frɛ udwane gya oma meni wo mo an egufie ho wo yi na kɔ ho man nkola ni num bayire sensen timde kɔto ye sofo ba kɔ no so obi ye gyae de wo ye de no aduane ma no nam se me no ama no na mo fra de dub no besensen bayira omo no na akɔ no na mi frifie ho ami sofo pani ma safo pani frem se sebe ami nya nkola no ho me metena se na me hwe wo timi sa ba machi betena se hwe wo timini ni mienu kata so na de fie nan nyame anim ni odi nsa na odi wale mi ko fie me ma me je nsa na wo firi mi fie nan ni one wo na ada o ma me nchen se one me bedada na obanka obepene o me se menya okwa ono asolo so kura de ma me gina ntente se urade hu me mobo efi so asolo so kura be san akonto hyemeden o kwanti fi na waja me ho ne de mo fa bag ne mra peja ba fa bag ni sitebo no so ma me na wonyi ne ma fi na waja me ho no on san kom ma se o san ma betre ma me usia papa na wo ma me pa atwerem kitaba ko ken on usia na wo baye ba ko o ka kire ne se wo baye ba ko me pa atwa me ka kire ne bag ni sitebo ma me yi ayi ni mame atare na wo so anyway mu e wo de ahin mu o se wo rubber ni mu ana hye we mu nti bie bag no me pese mi hu atare na papa ni so mu de kyekere wo kon a wani nyina ye ko bi atare ni mu mame nti otete atare na na se we de night wear o me ko chibo me po na wo chi mi firi ono ne ho
what did Jimmy call Chimmy from on the hall? I don't know person will run no dana. Yeah, no tia. No person will run no dana. Because Ataria shall we not a night way. Sikano 1,002. Sikana, but friend Sikana, me dear Siama 1,002. Or no man 5 million, Busumi num. And that's all about naked. Oh, that be our email. That be a penny for no more cannon of running tea. And to be there before Quasari them was Obi a meminia bonnet. What to me, my Baco, per my time and didn't be fresh solid them. No, Sebo Dibi Bonivia, not the French di Coquata, dear Nasa. Collection, see, what to be catching, the son of Mutia. Mofa Sonia Solimani so. Nebimu dear, no much Secrojano, Casua Centra, any new markets. Did you go off for Mofa yes, son is so. Now, person come to a TV and the time our Walian who normally time and this son me fresh solid them. Meanwhile, Jamai, or no to me, them. Or no baby and what be read them. Now, did you go for me or no better Jamai? Or baby and what better. Oh, well, baby and what come. Or come baby and what for Crodana said, Jidini better for Jidini. Tramian Copo Hatasro. That's only a better no. Missy, Midramian mio Hatasro. Or Quan or Ban what for Crodani, dear said, me and me from that. Obi who me hold dead fear Najama could fee. Oh, my best match solid them. Now my Camesia one thing. No much me rasally them shakruja or qua bad way my deja or qua bad since I report my Maame Frimpomaa. Maame Frimpomaa, Debbie, I did more, but the Bob is I will find or not for one. I say, Debbie, Memro, na se bi be flash rebusia mu bie mu asabi mu anim ebi mu wo me amekume ho efi se mra ba de sa na me ko fie se papa eja makwanti fe bi pesika kakra ton ade me nua ba ma ba ko solid na ho ka se be ma he ne ma na sole na akotwe kura me nya bi da me ma ne me nanse fo oba na ne kola no akwase ampani board ne ma na de da wo sister abemu adru sei na unya bibi mana ba you adru sei me nya omo no nko ne nam sister me ne nkola ya me fa de sika o ma me bi pod makasa shi anytime na bro ni su 40 na manu dem da bia bo su be me ensa pepe po de mo bu shi bitrim ji me ho wasan ba bia mu ame ka se o papa sikai e wo me ho bu su me num okura wo nim sakola ni sika wo me ho ana na o se menye ya asa se nkolai mio me say omo ya ma de wo asa me so baba ko school so nyane da me pay bi kakra ma ne se mayo amona ne da ne mo da ye tua akore ko se mama baje 6 million am so Esther we den ka me wo kakra wo se ma baje mi anam de ma obi ehu akore di 6 million ma me okọ ya ba unum de me na ono ne ho akere podam se ne Esther sika se bia na me afa me nsechi nti uhi age na Esther ba ukunu na me ho enkola ni nti ma mo discount ma ukunu anasa wo mani bi me ma no 6 million no 6 million wo discount ma ukunu se bia ne ho akere no na cement wo e block factory satem nyina na mo agyae no oni meja so okọ no ba na se bia de ahia na ma me aware still so wani wo na be sister Frimpomaa ma ni nim na obi a wo ba edi ni sika me ba wo ba di ni sika ma wo akatua wo gye 600 Ghana nkaja fato okura ma no no mfanya de wo se wo ba di sika ma me nti beje edru mi bia sister Frimpomaa edru mi bia ne nkola ne hwenti untu school fees unto pampers unto he ne nkola ndi sika ma ebro no de bu mi ni o untu ahye wabu mi kwase to ne dem wabu mi kwase to mate se we ya ma 2 million se fa taduane keto enso assignment we enso wasa gine sika fe sika ne bra ne sim enkola enso sister Frimpomaa mi donya mi o hata so no se mi ni bi nchire so ne so mi ma nkola ni ntini ekumi o mi ntimi nya mo frɛ ho fi se mai wa o keto an kro 10 years ntimi sekete se ane nkola edi da me ho ye tu agina se oni me ntre biem kra sister Frimpomaa be ja me ho ti da bia ne ma nyi me mana tese oni nurse ni ne da so o se o mo jai sa na o ka cha oni nurse ni ne jai nim ho hye ti maame papa woni ne tena mfie bebre na japade be na moye de bia asase nan na ye wo ye tena kaso ngure mese asase nan ofofin so ni ba to ni nyina tu operation ka
operations asan okofo ofinsu ni ba ne wo nan otonsa sini nyina la Satan still wa ye ho ade me de papa titi awale na wale mi e na ono oja wo kofa ofinsu ni ene ne kwa wo nan ya ni tumi fuka ba ya mi amenkasa da ade na kunu ti ofinsu ana onu tu ba ha 7 years for ba asasini nyina abra na aware ne da so koso Maame Frimpomaa me se ubie tu mu a wo ye sure se okunu ye gidi ni pa me se gidi ni mapan ye bo ne asafo pani sabe mento ena otimi ja na ware ho nyinara ene nyina la ode nsan ne koye no owura sole dem na me simi twetwere de saa sama ampini sunti esi matwetwe ti maame ajapade no moto asase enan waton e de akontwedwa owie ye na chi no de na mosan ye de atimu sesia na ye bomu sesia no eno ne yatim fisa no de fie nsuni ukoka oso no anadwa how many rooms me pa twa 4 6 me no ye 2 okay ena me hall ena kitchen ena ono ne de na ode me free hɔ aba ti mu ja aware no ena mpanifo tena se che edan ne sa maamo ya nche mu anya na hyekyere se de na me hom no ono ogya wo hɔ de na me wom de mu ana me wo begya wo hɔ mfie mienu fie miensa enti me de me wom na me wom wan kan chos we janti ani mi e ba nurse ni ma ono ne maame bedi adanse se so ono nurse ni ne betena de a chin se wonu husi wo de mensa ko eno no ofo ka me nda no petututu o maame firi a oraso wo de maame nsa ne de waka se ode kwa na ebura wo bro wo de wani aye de TV so ne ade nyina no wa report ma police da cha me de me nya bi da na de maame nya botro broken heart anasa menopause na house ha menopause ha Mr. kasa ne yaye bebre o wan hwe ya ebe ya na fe enamutirim wona ma na wo kasa kasa na kofa BP abra wona mo team stroke wa hunti nya botre aware na gu awie empanifo atena se senso man tena se oni nyina na wase yehwe ne yeka ho asem enkura no wo ho enkura nso maame wanya botre na de huhu na kwuja wo meya hwan ne behwe enkura no enti nya botre na kan wakoma to yem wate enu nti na yen ye wa ha se ebeka wasem ama wo why Pacho mo fra papa nto so mame wo so wa report case na ma police me pa try of anko ho na me wo me papa da be na report case no ma ne so mame da be na report me pa try me ko ho enra police for kan den me pa try ka kire me setem bia me ready see enchi ne bia me fa kai be kwa koche no if you say the why me ne e kwa da ho na de na wa ma o man kwa nkoche no because ma say medical form kra na da so fa nko enra 23rd ena ukokoye yenti ada no ame yankwache no because I a criminal offense so be tene wonsa wo ba so nyo ba kura be mo wo ba o abru na me na niye say to the extent say wutimi bunu body naked mame ada no ame yankwafa no onti fie ho na ba bi obedwa na koka so anso de onti ho ntim ka che papa ne say ache say me da me brebre no mangu say o ho ansa fi say onti fie ho nyo ne me next o nti ukuada obu wie ya no ko e bam otomata de ne she ko gina solid dem ukuada na osa kwa so di jan sheye me efiada ne ukuada na ye wo mpa boda ti ukuada na no pa wo buru wie ya ya me jakra ma me digidi perifo bi mo ya ne say da bia nkola ni nti ne ye ka wie na ono agya me hokọ no ono tumi wura solid dem koyo de me namusu nyina la no wa shata de na wura so dem me cover bi okwa so le catch yourself ni sa me di mo ya obi nwu asana ma takta de aka ma me de na yin free jakofo nchen onya me kwan fie nim de me ntra mu biem onya me kwan na me nko onya me kwan na me nko o de aye me ache onya me kwan na me nko me ntra fie obi fi se wa hu se ase ni manum onya kwan se onya me kwan 500 million 50,000 efie wo ne nebo bra esi ye enti ade na ma me pono na go bi mpani po obi ba ya bre pono na go bi mpani po msika so ade aja bofra wada no onum ne kwa ode mafasom de masafo awurade efi sese so ya to na otumi timu nyame mu a na ye gidi ni mapa me dada se de biara bisu sister obi be sama se da ko fo bi ade da te se boda fo ka so djom me ba de kole nyina betwa mi wacha ko fa guko bi be kiti hwa guko dum yenu amu gira wa hu se mu ani onya me kwan na me nko no edie efi se dem bia me ni obi a me ko ka kire no uko ka kura so fo ni nka na busuafo nso asena busua ka kire me se wo hwe ni ma ye ko fie ko ka asem me bra pani ka chem sai no be ma ko twempra na akasa be ma ko na me se a me nya bi da
Abema de so hwe ne ma na okwa na okasa na mse me nkola ni madase from nye bi da nanso ani time no odi me fam no eno nti Maame na nkokọ ye da TV so ye odo mo banketenketenketenketo obeja mo go nkola ni nti ni masom na yeyi emo na di ane no atamelo na me so a odwom de bae no ene nwura ne mo ne didi ye na ye konko miensa enti konko no obeto no se me mpra na so papa ma pra nyinala Maame nya abotre maame Mr. Akufo good morning. Morning, Nanayama. Eja Akufo e frame Maame Frimpomaa ha ye Lawson TV na o wife Maame Christy ewa ha na sade Maame eti nisuo ne nsam a woka any pictures ni videos a wode amame no Eja Akufo me ye mahye wose na anu ukuada enya asem keto a eche boxing ring ewo fie wo bro na bo na deja eye no kre Empato ntse de woka na oy na te sen bo me nkomo emiti o ne wo mu nyina no se nokura na odi aba se de bia so ne ba na me ma ne nkasa de a obi abaka so ba na asem o eje nu nti na ya frɛw se yetie wo de sen ka oba ne de ne ebetie a enka yetie ni wie ya judge ne ya wie enti yenji ni a ye pɛ wo so de enu nti ne ya frɛw da bia ya frɛ mo na mo ba afidie so a ena ma no na muti wo mo sama ne ne yetie wo mo asenka ye mfrɛw nti eja ya frɛw a kyerɛ wo fam de yo me fam de nyina se oyo ba me na ware mfisia bebre emprempre aware no eni hobiem aware no agu emfie nan ni ayegu aware no na me fie no te efie o mente obi ewo ma na makɔ me ma ba na no kwada asoma kan me koye na efie o mompre fie o enti me pie na me kɔ frɛ me baba ya se Naomi ade enti na de achi samri na momprae ade achi abo 8 o'clock oda so da kete so me baba ya na momprae enti me kɔ nyina ne se me konyane me baba no edidi na tem e ka tsatre ade enti na ba na momprae enti enumu ana ono maame ne sɔre ye ana akra ne ka kyerɛ o maame sɛ ɛyɛ wo na waka kyerɛ me papa sɛ ɛna me na me mprae na na ɛna ono maame ne nya ntakwa nti mi so ono maame ne kontakwa na me frɛ abaya ne nyina na o maame ne sɛ o mmra wo na ka kyerɛ sɛ o maame ne bɔ mama ne sɛ wo mprae na me ya akra nti me ba ye fi gu fama mani hu ne na mani ehunu bi nti me kata kyerɛ akra ne di na tamwa na me ho so fa prae na o start sɛ wo pra nti mu na me kyerɛ sɛ ono maame ne ya kata ɛwɔ sika bi ho sika ye ka wa asɛm no me na me de ma akra no se won fan tofo o ya ba ya ti mi wese me baba ya ba ko gyina o be me bi nchen se on ne me sika ko tofo ti mi diska na ma akra no se ni fon ha ne dia onyi se sika ne fan tofo akra me kan o kira de busu mi bia me sa ma ne sika 600 Ghana cedis no ka kire ne se o ma me afa ni sika eye sika eye 12 million enti mi pese be ya asem ti na me frɛ ma me se ma me sika me de ma akra no wo se wa fa sika enti fa sika ne fa ma akra no wose sika ne eni me ho na me dia makakra ana me ka kira akra ne se onfre ni nua kakra no oye me mantafo omo ne dikai enti sa na te dia onfre ni nua ne musa ne se sika ne wono ampa na ana akra ne fre ni nua panin ofre ni nua panin no wose sika bi ani no o ma me fe sika bi an send na me te phone no ma me ana me ameji phone na me busa ayi ni se me busa ni nua ne se kakra o ma me se wo di sika amount sika aye 10 million ana 12 million di amount sika na ewo ho wose sika bia ni no na mka de maame se sika ni wo ho dia ene wo di sika na beba enti won fa sika na de emma me enti sika na wo de ma akra me na me di sika na ma akra enti na me so won fa se sika na ma na o se oni sika bia de maame sika no so fa na na ju ya so wo fa na na ju ya dia ne ti sika no enko ba bia enti fa sika na maame ana me ko so no mu se won fa sika na de emma me ye de to kwa na ba ye eno no enti sika na wan fa ma me anadwo no ena ema me ka so onfa sika na ma di sa nti eja mpacho sika na opese ode ma wo no enu nti na otwe atali nsa de kyekyere ne kom etwa nani so se dem ma nani da moja sa no me ba cho sa na tie bema onfa sika na mra na onfa sika na ma no ordinary nine no ordinary nsa no ordinary nine na manu dem sa free tete for yango po be tio bia ka se de nyuma tie na mani ya na budu asem ya yi me fra so de bon ma mentie no in fact and some see sofo nanim no sofo no bia homete ka se yanko anya dia obetimi asiesie asem no ana sofo no frɛ me ka kyerɛ me sɛ the way oba na ye nyina ware na me ni gyae no ɛna ɛsɛ ɛfa ne timtimi hwɛ ye ne entrance na yɛn ka se wonum asem a oba we ka kyerɛ sofo no nanim ɔka kyerɛ sofo no oba poison me na sɛ me pa me medi ni twade wɔde akasa ebegu ne twem na ensɛm otimi ka na ogya nti wo de
So the asem na ba. Eja Akufo nya abotre nya se so de asem na ba. Wo se wo yire ka kire wo se obema wo ne na dade obeden. Wo di akasha ebegu ni chem. To so bi me enko be poison me e wo sofo nanim. Enti sofo no hwe di no se wontiri enka. Maame Frimpomaa wo boa. Me ka ni sei. Sofo ne ka se. Sofo ne ka se. Ade a wo ye me ne sofo ne ti wona asem o kan ne se. Ah no ba wo gya no. E na wo kwa aba wo sa. Wo kan se nka de akasha begu. Wo kan se wo de akasha begu. Me ka kire sofo ne se. Se wo Maame, yimi question na no. Me say, wo kan kire wo kunu se. Se wo ne beda de wo de akasha ebegu twem. Wo kan sa asem no. Me se me di begu na aduanim. So mo sa hya me. Se ya we mu me ne ntina. Wo threaten se wo de begu na aduanim. Na wan kasa wo de begu ajapadie. Dabi. So wo mo sa hya me. Se me san koya wo mu se ya bie mu dia. Ene kam de akasha begu na aduanim. Efi se me hu so person jama kwantifia de ja. Nti Eja Akufo mbacho de na de awariguo ne bae. Na na hema de awariguo ne bae nyina ne se nanumu nsem. 2015 o kan asem bi kire me. Asem na di mu yamwa ma se me ne dafa na me ho adwo monimu a. 2015 asem a o ka kire me no. Atoa so amene numu kasa. Asem na ire ka kire wa nam so kure hyemu ana adwo yi. 2015 o ka kire me se edu anwumre bia no asore no wapie. Opie anwumre o pie no obekọ be 7 o'clock anaje 12 o'clock na oba. Ana me ka se oba na ware wasi aburo sama wote so de. Me ma mo sa abra no. Enti oba kire me de enti akọ. Oba we gina manim ka kire me se wo wonti me hwe oba ne se obi di na wusu wo twan me. Asema oba entokwa maye bibia maye me mo no me nka na hwe. Ya surufo. Na mbe chia wo kapapa. Wonum wo ja me hokofa ofinsu ni ba asase man your operation. Okono ne ga ne ko a na sa da no be nsa na jude hwe. Me obeba me obi a ne aka na tikwa na da. O kan sa asem ne kire no. Se uni wona obi edi we yire. O kan sa kire. Papa ma wo ya surufo wo boa. Chese de okunu beka bia wo boa. No kra me se. Me pese me yi na suma se me nyina apie. Wono ya jane no wadwane na da no mapam no no ba me ho da no mapam no beba me ho be se se wone me beda yawo mu da no mapam no beba bia na ya najo no ko ya ka neti ko Eja Akufo ya mpa se woni offense ni maame ya mo wadwe mra ha why Eja Akufo ya no kure se woni oyire aware gidini a wo sha tale de ahoma bom utimi firi oyire chi ekofa wo ba e wo ofenso ne wo nan ekoton asase a wo no yire ejapade e de ye operation asase a me ne ho atoy me ne ono no toy asase da asem na wo kan enti dia fa asase ne to wai e ya mpase wo ja wo yire ho ekofa wo ba foforo wo ofenso ne wo nan aye no kure trodo na me so me kire odi enti e ba ne sa senti na me ka se asem na e ba do beba bia ameka mu asem atem se no kure ni mu dia o se enukranim ni etie nyina se oba ya nkasa ohoi ni be kire odi enti amekofa oba ono ene ne wo ye me ya akula me so me hu na me wonfie edu enkron which is 19 years of age ana me hu wo ankasa me no kasa yi wo ma poli mienu ibi wo miensa na ba ko wuye o ka kire se wuni ba ko pekrampo mitimi busawa manajumuni nyina utimi suma de ye se wuni ba in fact ebra me hu so wo ba no eye me ya papa Eja Akufo hu so wo masen asa na oba ware na se o ma ko mienu mema mienu nya botre maame wo ba sesi ekrafidie so mi bisa wo se na oba ye ba ko pe na ade kwa ware e ba ne se na ba ye mienu me ne tsena ya wo maame e ba ne se na ye mienu ade Frimpomaa ba ko de ne papa tsi ne mo frase kra opani maame nya botre maame se wo ba na ne papa tene nkrabrem no wahia bema foforo a wo be ye wo ho ade obeware wo a de ne papa tene nkrabrem no eye cancel da na ni mo no de da no no wa meme da besi maame efie no wa banso ye disie man fa ngola na nsi nkola na mesi pani no da so wo mo firi mo frasa abeto ne oni mo ne de da no me na pani ni de obemi abesi maame ntie ne eja bema to aso enu nti ebra mi hu san in fact me ye na ma mencho once obo word bi se me ye gidini no ne wo mun se ye o ware oba ni ku kura ye ma wonya ne da obe ware no
if you say one now when I mention the intia ma me kofa oba e kan no me yiri ye obi a so ni nya kasa etimi di bosome o se me no na just wa charge o ji sika 5 million ote ho e bu abusa no ugina ofie no utim efie no utim wo suru tekrema efie no utim mi da me mane ni man na bia mu kra so soli furu so be kwa akodi obi yira kan ofie no utim na me adwo usia awrade hu mobo onsa wo fosoro kan ade me fa so enti free so be for my process na me no ba na kasa eje kasa yetie o enti sa oba we di sa ne mani di miama o kasa nkura n'animu a wo se wakasa ma nkura n'anim enti du ba bi na me hu sa fere sika metua na edoso enti nyaade a me ne be kasa awa abra ye nkura n'animu bi ti mi hu nyansa ena bire bi ofa me sika enti me ne kasa ho na me ma nkura ni nyina akwa abonti na me ne ono nko akɔhye dem ena me busa no me guso me ne kasa no oba we firi ni me dem wo e ko ne mane dem wo ko ka kire ne mane se mo mesene ko he mo papa na e poso wo se kraman no otimi di me maame atam ka kye me maame se me maame ye yalefo otimi di me papa me papa akwa enti sa tenie no ene mintimi nya na ware na minni asumdie mi anka se me si abrosan oba we pa me kromfo me fie ma me to wuram se me bo abucha no that was 2015 ma me to wuram na me buso so we oba na okwa aware na wudi se di ukunu asori enyina wachi ma wunya no abusu enyina wachi ma wunya no opa me ni na busia atenase esinkonya more than 5 times wonu ankasa obai to me fie me se ya abrosan ama pipet ni kokodi oba foforo asam na busuafo nyina fi atem wo yira wawari maame a wote yi etimi ton wo fie mi na me ka kire wo mama ya mpa ndi oba ya wanka ho and from my if me yourself penny back ma ne so asa ndi o kasa na penny back number wa ha me mama ya mpa wo ton fie yes asam na o kan ne woja eno na office me ba mama mba cho wanka so wanya mfie sen me pa na anti from mama wanya mfie sen no 46 years ena wo se efie na oton ya 60 years no no odom no okoba asam obeka kire wo mama efie no aton anasa wanton eno nya nnasem o ono kwa waton na wanton Anton onu anaton okwarranti obi ka La Paz ana oton ka ne di dwan ko South Africa chi ne kotum no ton mama efie no waton ana wanton onu no ton fie ko tua ne ho ka min ton fie okwarranti obi ka La Paz ani yede hankopo gu ne so dwan ko South Africa papa ndi ko aduro so ne bo ne baaye ansa ne ye nko nwure ma yati sesi ano enna ma abronsan to aso miensa no kwa yode me fa aso ameko nwure am ye nko no aja kasa miti o endi odaroma nearby ya me no eja ubusa asem no also waka we no waka we enti mi ankasa mi fi me team me a businessman me ton cars ena me sanse building contractor enti duru ba bi no cars a me di fia bruchi buy no me enti mi anyi car no aban fa bi ni nyina me wo ho record sa me ba metimi a kire oni pa o de car na ye de buy ti madafo ba ko car ana me koje se car na me ton nti car no me ton ye no kure wo mu nie me discount chat ticket na me kwa bruchi na me frɛ madam for no say ma ton car no but omunya abotema me discount be dey ebebre no ena madam for no fa police na mo koje car ne free nipa no me frɛ bruchi ba yi me tue nipa na ka me ni nipa di ni kenti me wo mi sa no me ni criminal case bi a me betena TV so am obi be ba ka se me de ne ka wan si de obecheme enti o kasa yi enti fie wona o aja china sam na wo kasa wo no obi any criminal case enti wo kasa ye be chew na aja ese ye chew because untimi emro oba emma me gina fidie so say eyampa me bo no all because of 1200 Ghana cedis enti emro oba yetimi ni be ma atam so ye kwase ampani wo na eno na kire say esa obo no bonus a obo no so wadi watam na untimi ni ntina fie wo no ma empani fo na de to omanim oba betimi edi woni ma di watam adi wadra me ka enti esa woteno nsa wone so wonim sa woteno nsa bo obi a criminal offense in Ghana wo so ye nipa kase wa wanu masam wo so ye pani kase wo Ghana ha eti so yira bie na no kura di watam wo so won fa sika ma won fa sika na ma wonti no ye di na bidi abrada mani press na bo nani ena kana nipa ye na nani amia bie ma enka de na abeka ene de bia sa na de bia ye ka no enti mi amene o kasa yi de makasa menye ye no lenka sama ye ena de enti the fact say wabo na waje atum nkire say wo be go scot free the fact say waje atum no enkire say wo be ko unpunished e was say Ghana police wo mo so mo it does say one kasa wo do be ko akoma police fo no
anase police for be hwehwe wachew because obai wutene on say on so yi ena nka nani po ena wan sori biem e nka ba den okay mate why nka ba den okay enti de ye kan sesa woni na gya ware a aden na unya ne kwan ema ni firifie hono monko oba na hono mesisi abro sai to aso mienu ama na ton fie no akodi o baabi na busiafo ne nua pani ani akyem wanchi omanhene osiawuo a otos ne nua be ma no abusia na kasa ba begina mu be ka asem wo twatro na busiafo nanim aka tire busiafo no on ton fie no na emom wa ye pipesa ko ne madin mu ti asem ni yo efie na wo ni nasi no aka kire mo se wa ye pipesa ko ne madin mu ma me o kan sa asem no ton ko tu aka o kan sa asem ne kire busuafo no ka sa kire ebusua na profie bebre obi na koye me se no ama no kura na dia ye wo dia dia asem ne fa ebusua no me bank na ntena na me ko machi da enti bromo na obi koye kompe o dia fa na ntena asem ne to na yi asem we ya no enye na asem na o kan no enye na kura asem na si date na ma me nya abotire enye na asem e 200 years kura se asi enti ye bisa wa no kura wo mu no na waka na aka sa acha still acha kura asem na si mate waka kire papa yi se ejapade na wo ton ye no wo de wo madin na ye krata Auntie Frimpomaa de na yes or no me pacho what ton nyame na me ton no no ton enti wo ka kire ne se wo de wo madin aye krata ono ana beka obeton yeti manfa me madin anya krata ono ana ton me woni asem si na wa ma ase mi hu no kra e wo side enti se wa ma no kra na dia ni be da ka semi Auntie Frimpomaa me ton dan me ton ono no ton ko tia kama ye ko nwure mu a enne me ti wo ye nkukoi me ton dan ono no ton ye Mr. Bafo di dam emrade odi dada awo emoya Auntie Maame wa me ne papa na ani nkoma me ma na kate ko na ko me ne jai aja kofo nana hema wo kasa wo ka bibi se wa sori mpanifo ne kan se oba jai a wajai no eya fa ni tirim eti mo hwa na mo kan sam no na chese wo no wajai aware eti uja wo yiri wa ya asede amamre ne amane asum no kwan so ene se me ja na yiri amane e wo fie me de na busiafo ko hia asam na busiafo na ka ma buru wo so se mu nua ne besesa anyi bi ko ono abusia na ni ko ano wadi tro akire busiafo bebre enti dana me de nsa na koye no o ma me sa gina so afrefe ni nua no mu nyina o fre ni nua bi ani nua bi ase ma me nyensa na me nko me baabi me ne me wofa na koye ye wie na o ma me fre ono ankasa pe mu busa na se ase de ukuru so abre na ontimi na ontina biem ensa ne yenye o se ai ma me je na mabre na ye giye ti me ba ye bedru fie no na me se me fie one edin kai wonu odi ka ton abrosan mienu amana kodi baabi ama me wura kuye nanso de me besi ye no kobo bi krono na ye de hankopo agusa ato japade anti se de ma tene nwura mu fie miensa ase ja me hono me adwo hia me ton wo japade na wura suni obi bo wira da okra wo tam koton di wura suni a wo obi ade da okra wo tam koton di sajidi fo panifo atumi ani hu adanse kontompa nyame wo so na no mbedi wo tekrema na wo ye odira wo ne ka sei wo be hunu no hwa ne kwa da wo be hunu no adwa ne kwa da wo obi ton wo japade o faafu obi die okodi obi sika no okodi obi ka eno already ka no no otonye no odwane kwaba na ebo ne ba sa na obeto fie ti aka kwa odi mi fa so ni o ono ka cham se be kwa kosi dan foforo wo ba bi ti etu nkotre eno odi mi ko nwura mu fie miensa ayasa mi a me kofu a me wo di hankopo akogu nsa ton wo da chi aka ba bi e waduro no enka da duro no enka wa mame na me ankasa matiti wa pa me krompo wo fie ho na sa wo ko wi ade me da wo fie mienu na me hu so obi aba hoda anaju na obi afro dan ya me nka sen na ye wo ko wi ade wan ko wi ade uti we nyame kra ne enka me si de aka na me nka wo me foforo wa mama ko fie ase wan fo obi sika ko dansa wa opin for me wo mra mango hospital oho me foforo na wi obi sika ko dansa wa me brawa duane anopa wi anwum opinfo me wo nkola mienu gu fam ama ko hospital besinne okrof ka so tai
ka so tayi kilate so bro no kra yete so keke e kra de mi nam so aje ka so afọ nkasa na mi dagidi fo asese fire kra na wa fata de na che na de akogina ho wo di betu collection ti wo ya oni ni ka sei baby a wo be hu no me nti untie papa yi kakra futechi amwa friend wa wo dan oba ngurukuru dan we pia wiada na jo ukoni eja wa na me na bepe medime ukoni eja wa na me na bepe medime hwe se ukodi usika na sana ba na ne me beda ka me ji usen agade na oba ma no yire tia wa wale ni fia wale na so oni me beda pocho sa efise ukoni eja ne pe no osa bepa me ti oba na so wa charge no wadi na me ka che awade se oma me ntimi nyina mapam mu di ma me apam ne se wo charge ukunu ne da charge no ye konto poni me mane me dasefo na nye wana se ukoni eja wa ye du sika wi aba me nya anu hu ya okra kan oba me se me nya da oba me se me nya da fi se wagu manim aso ka so abonten so wagu manim aso ka so maame wo de bai se wi ya bibio enti anu ode ne kasa tenten enso of case o disrespect public because o ka police ba adie na etimi sofo eja kofo chi ne de ese police chew oba yo ni ne de de odi aya oyire ne de eh maame mututu san on de oba aya wo kwa ya wonu mu adwi na me odi ba wo kwa ya wonu mu adwi nyina afie nan no ene ne wahu sa wo ba on de na sini na ya oja wo na wo free sura ba hwefo ma wonu mu nyina adwi no ena odi eno me ne ba me so ena odi ya oni sa ba ho onse oja wo no eh maame Auntie Frimpomaa what ya me enti mama me ba ena me bisa say eye broken heart ana Auntie Frimpomaa ye ne eja kofo nkasa no osan no metena na Auntie Frimpomaa be si the Christian ni mo me eja kofo say mo mane ka say bia na mama ka say bi na me eja kofo me kura de me ho adwiri me na de me meka kira wo ne say police ni de wan kasa fa nkoma police service because obaya kwakwaya report nye saa yesi obi bebu ama wagya onan ene se wo ankasa begya nan ne chusu ba ko wa fa nkoma police force de me de ye me yiri me ana me de me ho aba ewiase ta bema de bema wa ye ene ye kan wansam ewiase nta bema dabia saa moye bone ne ye kan ma me wanya meja ye adwuma no de ansem a aden eja dabia saa moye bone ne ye kan ene wiase ta mema enso se ma ne ye bone ne ye kape ne mema mo boy aba so ye ma ya de but bema de nya ye wiase ta mema wan kwatene won sa wo yire so amuru na ma nani ampaye a nke be kan cho se fa homa police wo ye bone ananke ya so so ne ajeje o so aden a desa wo ye bema nti wiase nta bema wo ye bema na ya de pa wiase be do ba wo ye bema na ya de bone a wiase be taw ante oba no so wogina wanim na wo ye Jesus Christ ko fi heaven be nya sra wo bebo no nya obaja wo no bema bitimi hye ne wo so wonim dia mema bi omo yire mo de omo wo fi omo moro omo bema bi asabi wonim nyansa aya tete no wanyame mu no wotene ne sa mo ne yire sof mame pie oba na wogina wanim no onu nti sof mame bi ka kyerem se bema obu oba de na ntiye eni na wache kwa mo na sof mame ne de bu abrem so mugye wa yade ade a oyira ye me enti eja woba ni di watam waya kaya kade a wompe no simple and short tietia eno ane se majao na se eja pade ne na mo beche anase sum na besum na ma na kwa na brebra ma yese amane ma esum na asema wo kan me ba o esum no mesi abro sama utim wobuchiafo bai wo so waton wonton dan ne mu waye pepa sakọ no madim asema me luke ntam ka se ohin kase ankasa ye ne nuaba ma na ote ho onwuye nyame adom omu nyina ate ase omu busa ma me sorry deny abuchiafo no se wo ye me yire be ma bia bra ho bre no obre ma ne yire ene ne ma eni so waye pepa sakọ ne yire ne oni ne madim ku ade a mu wani mfa pipa ne meto wanchi atim wanchi ahimfie ho aye me yire ana ma kontanso yo hene enti pipa ne beda ho a me bojo so eni na wache kwa me nkofia na maame na afre yewura stadium fosu ajare abo na mane se ba bia akofo obi amane mra na ne yire
aton fie na ama me no ne ma be kuru ma me ne ka kire se be ma ni asem bia be ma ni asem boni bia di tan to omra otrofo dabraba papa ya pia wia koshini trofo dabraba ka na ko rent o la pass na ko ton na ko South Africa ye bo ba ye no edan no me 1000 cities ade ma mo sam ye de me ko tu mo me menda no nya wusu na me ka na o rent ye no ka na ko rent ye na o ton di dwane ko South Africa no u dwane ye na o ba ye na o ko for finsuni ba no ade de fia no watam de ko efie de so no watam de ko me ton dan no ma kasika me to me ton dan mama dan no ton je sen oba baby sa no ko bisa no no nya me pa cho say na me de dan na je ye me so no kwese ma ka cho say se bisa no question me no mama say na me de dan na je say na me de dan na je me down na ye me ya na say what ma ko baby ti sa mama etu we bisa no wo mani nya no na yentie same na me ton asa wo de kata ne ma bi so mama wanya ide wo ye na ye beka sa wo ye guilty but wo de ne den ene kasa tenten na ekata bibi so be ma isi waton fie wa bisa no se sika sen na wo je ye ka wanu tum na wanya no so so abuai eja kofo sika sen na ode dan ne je ye no kro wo ni se edan no ekire wo dan no edan ye mienu aborosan ba ko na ma complete esi one plot so onu ni decide say ofa nie otimu no aye 3 bedroom sama complete no a otimu no ekire wo de no ode mama me no 600 million aborosan a matu potens aye jama complete bi esi adu ba bi aye boflow ode dan ma no 600 million oto mpa mu sam so amfa dan tie jampa cho sama me na oton dan ma no 60000 wo ne number mi o maame ne number pa ba cho mate producer beje maame ne number na ye ne maame ne so akasa na papa ye ne wi age maame ne number ene sesi ye bedi nkomo no ne ya hwe asem a maame Kristi kan no kra wo mu ba eja kofo ne nyina nkanfu a oba Kristi se de afie ho wutu nani 20 minutes na ho oje 50000 Ghana cedis na watu ade ofie ama o oba na me matifie ama onu nti ena me fie akodi ba bi a me mpe no mensa fa capital no e man me ne won kura ebi wo school ebi wo abusa no say wo yi 20 cities ama ne baby wo wiase da mami se nyame ya adoma me didi se wo tia ware ase na wunni aware ase ko wunni enu do aware ase o mu contribution ozi me yi 20 cities me nkola ne da na o mu jibosu mi akati o mu de mami a odi aba be si mi so no Uye ja ujane kwa fie nnan uye ja uye ja eja George Bush anadu na upie uye ja na nkola ne mama di aka ne ka obetire ba uye oba ta ka so bonten so Maame Frimpomaa nshira kan se ne wate ne voice on framam me si obi dada ka so abosu nsia kwa wo obe hu maame na yampasa oton edan na we chire onom 60000 yampa me pa cho me ton no ton di chia ne ho ka oton di chia ne ho ka ta mo kon renti obi ka ye de na so eja kofo mba cho gina so mame gina so na producer ene wo kasa na waje maame na wo kase woton edan no e ma ne 60000 ye je the number friend sesi a why ba cho temenka mate gina so sesi e na bobo number no ema producer ayisi monya ne fast mame na say nipa no ni mu no de o so waton fie na ma ne 60000 me home fie nso be she offense na me som ni mente o kasa no me pa twan o ja me home fie nso no maame ne beto ye nso akire no odwane ja me sa be she offense no na me si ni ne maame huhuru ni nkukwom ye ni bibia ento maame mosquito kwa ese me nkoton kwa ni sika be di me sem wodan no ye 5 million pe okwa renti car sa na o maame wa hu say ye be frɛ maame no ye nka no kre ansa na maame ya betotuo pe kanokre semye oja me ho no emra onu oja me ho no me ne maame ne ye ba ko na sema me ka chansa me ntimi nyi me ho enkobo adwaman enti fie ni de me de fie ni half be ma no na me ne nkola na tena half na onu ba no na sika be di mi nsam ye 5 million ti maame half na de ma no je sen 5 million mosquito kwempo no oton na me bi kwa echi ma na me ti half no 500 cedis per na je free maame no 5 million no po ma nji sika kese o me fa ne ma na no ton kwa
kaso adwom nyina num me Nti maame uton dan no e maame no half no uton ma no me pacho sika no emra me yes or no uton fie ni maame no nti adan na won ka no kre na gise ye gi maame no number afre na fe na be ka no kre Maame Frimpomaa edan no me di si what say place o se me nkobọ adwaman kola nson eti wo ye krata maame no me ye krata maame na edan a ye di si press no ye krata sesa eye change of ownership e de manipa no wanya sheda enwura mu nko an ye ase maame na adan na dada won ka no kre fe na ye gi number wo ka no kre tie me wa ha adan na ye bisa dada da nyina no won ka no kre fe a ye gi maame ne number e na be ka no kre asem be ye we as na me num se asem na si 10 years 100 years kra asi nti ada na won ka no kre manji siko ante Frimpomaa ono na di ko ti asesi form sika me na maame ne ton ne ma enkola ne nti oja me hom fie so be se offense no maame ne mosquito kwe e na se be meje koto yen nti dai ne mosika nti ba ne sen e na 500 cedis nti no wutimi ya krata e de maame no ante Frimpomaa se enkola nso no oja me ho na bi crate si form nti uton e de maame no me de maame no uton fie ne maame no uton fie ne de maame no maame me efie na me de man no me de fie ni man no manji sika ono no baye no na ye hyehyɛ ya na me maye se wo gya me home fie nso enkola nso no me pa atwa ono abaji sika ne de atua ne ho ka tie se fie no why na te se fie ni mu maame no kronko tene meda so siwo se fie no waton maame no ante Frimpomaa ne ton ne nyese me babo so se me ton ne mo me ne nkola na ade a me gigi wo no yes maame me ba reason ade ton ye de enu ni hia me o ba de me pese me woni se efie no waton man ton anyi sika ono abaji ne hu sika ono ban na o se yenya ne sakra na me ma ye ne sa na ono da fiase no ono ha wo bi ka beton tua etu kuni baji sika free maame ne nchen ono di kotua ne ho oje sen oje 1 billion kotua ka na rent obi ka wala pass eti na chese ukuru na aton ono no waton ono no ton ye ono no ton ye asem ne me hu so ono no ton so acho mo frɛ maame ne nto so mame mo frɛ maame ne mame na mimi sɛ nipa oton fie ne ma no wonim sɛ asem ba na wa ma no kre anadia even sɛ bi o me ba wo do asem kra ma lawyer sɛ won ka ma wo na wa nka no kre ankyere lawyer na wo ma ne bre ante Frimpomaa sɛ wa mama ebiro ante Frimpomaa emle kire se baby ono akona ni wo no ode akona chi akwa ono ko da mu no oji obi ka ko han ye no eno ne nsesa the fact sɛ efie no waton wa ɛsɛ wo ka no kre ono no beton tua ne ho ka ono no beton tua no serious o mame beton tua ne ho ka esu mi enka bi yenyan ma wo sa me ba cho wanya no acho fa che ohun number no wura so ohun number no mo frɛ papa na na mama wan kasa so ewuni maame ne number me pa cho ye ntam ti ya che ono no ne be ye ba akokra na sɛ maame wo na ye o maame ana masom na wo mra ba ne se ono pese ti wo na sɛ wonya ne number maye ante nya ena asem ntimi ye tu afiri hɔ akɔtena mura mu kra hɔ na se mate mo fa agya kofo nto so na nya na asem asem elder bremo ye twa agya kofo Eda bacho ye ntie o wase Maame Frimpomaa mate me ba agya kofo hello nana hema be me na number no so hu ai mi phone so na mi gusu a mi hwehwe se mi hu Martin to the hwehwe number no ma me se ye pon kra still ye be hia number no esa maame no school se mi ko no woje number kra makwa koje mate na Mr. Kofo se enkra wo muntam ate se obai sebe otene fie wo na se na no oden wo so won sa haw na no ba onsa beba ebetimi apɛ police case kura ma odachi bi eti so wo tu afirifie wo nom fa 50,000 ema no wo mafie wo biem odedan no ema wo ne nkura na mimi hu ne senka ye very good negotiation ada na wuntu esika no na wunya wasomdwe ntina wo fie me mani sika 500 million everybody yakopo mame wa frɛ me wa ya ade bebre tira me ka sɛ ensam na da ho no enye ensam a enne ne becho me no kase me mamma mienu amahwe mu KTI ono de na jimpone amankora pinti enkora na kura sisi am ne kase me wodie ne sisi ese me kokoye fa enkola ni gu nwuram enfa mu mamu kura ojenko na uye batan uye batan ujenkola gu nwuram koda oba ho wo se kola ne yale na ade ne twi blog wo se kola ne yale na ade o mu twi blog asafo mpanifo nyina nkasa uye batan wo ne me na ti wo ne me na ti me next case mreme nti agya Kofo
Yes, madam. Me ba cho ye be hia o e wo Lawson ha. Na ye nyina ya tena se nkra ne wo muntamuti kra no ade we na me pese nka be kwaso kra kasa bebre we ayese ntima ye nhia why another way so ba we aye na dwu ye wo sepata se oyo bi a ehyiw ni tirim na ni no so for atnase aka nsem we enka me tuna ka etu de ma ye nhia why ma ye nhia na ye nhwe ba bi ade asem no e be kwa akoto na police station nso de wo ye den esa wokọ eje te sen Ayo, Bacho Efro saying, a friend of Mr. Alex Gatti. a jales and no pay then a donam. An opide me wo how kakra. You is a fruit them from when I can't know Casa Sebe money and tonka. Why? Me how ne say 2021 December 2nd. And na mind be esra de wo me yire ho. Enti edano na me yese mate me de ade no bekwa akoma no Eja de kro nani din na yesika enti eja no ane so obi sire sika wo meyire ho asa small guilty bi ye kobole na me ni nipa ne kobolete enti ye bolete ni wie ya me kokrom no ka me froye no na me te se ma me bi edi nkomo e fa asase ho na ne o kan se o takwa na oni ni kuna jai o mo wo manum na ni kuna sum na asase enti no peso oton na asase no wo trade enti nkomodidie mu ano ena me yese me bisa no ho asem because na me obi wo emem ababi eda no nyenti me yese minya fofra meto enti no yedi nkomo no amu na me kra me se obi oka se wo ono ote ayi friends sunya kwan su ho aha enti oka ye no kro na obodin no enam se hokra na me free ba na man na menene be ball letter no ho no wo na me ball man ni din no se na yere kra ye na damfo enti ma me nya ma me no mugidie ena me je ne number enti me koye no me o Cote d'Ivoire ho na me ya adwuma enti me ko Cote d'Ivoire no na ye din komo fa asase no enti akire kra na oka se ono surprise isam o ka o de surprise isam na o mo factory o tema ena me friend me sister bona mane se mahu maame bi a o so oton asase na adwuma o ye no surprise isam enti se me sister so to pan no enti me de maame no maame sister mo ne maame ne di nkomo o mo di nkomo e fa isam no ho e maame sister cry so be pe customers amano enti ebra me san ba Ghana no me ba no no sre me se me ba be hwe ni fie ba bi otie ansa na me na akɔhwe asase no enti me koye na me ba na me kɔhwe ni fie ena me to emo asem na wo de ba ye no eno nam kosoma yen because story na wo ka no o ka se be hwe ni fie ena akɔhwe ni fie ni nyina ye semre ni fie de wakɔhwe nti wo de ka asem no straight my ya na ode ade bi a me ye ma no sa chede bi eja bobo wasam no so bobo ne tofa ne enkoye nim ne ni bre me da se enti no me kɔhwe asase no asase a o se o ton no me kɔhwe no no se asase no ono waton ama obi na nipa na oto asase no ese ono maame ne nua akɔse sa blocks e wa asase no so nti enya de se o pa asase ne biom nti maame no empe obi ma ne nto na maame no so kyese papa ne de ne ka 5000 e wa asase no nti papa ne so wontua yese ono maame no pe obi ma ne to asase no ansana oto wia ono ate ne sika na frim no de ne balance ama no enti ekwa na o se sade a asase no eye 45000 enti ma no 10000 na o de so ne sika so de nam akokwan so enti o de nam no koba na chese sika ono benya no ono de beje plot no na ya che enti o kan ya meti ase ma no na me send 10000 but that time no se ne ka bi esi magazia eno mo ye ho adwuma no so ohia sika 2000 enti me fa sa 2000 nka 10000 no ho na o de ye ka ne wie na se otu free ho a na okokwan so ba nti ewo mu ana oye so de nam no ebi okofa nam ne bi okoye ne sika nso nti osre me sama no 5000
ɛhɔ ne deɛ me ne ɛyɛ debate ɛwɔ saa sika no ho nam sɛ me fa sika no ma no because mini no baabia ɛyɛ da koro pɛ na me de ahu no ɛna ɔgye saa sika no afiri me hɔ me nso plot na meyɛ no paper no paper no wɔ enipa a waton ama no dada no ho nti gye sɛ ɔkɔgye paper no ba na mehu ansa na ma send saa sika no ma no enti ɔsrɛ me ya na me di sika no ma no ɛkyire no ɔka kyɛm sɛ baabi a wɔte no ɔtu enti wakonya dan bi a ɔpɛ sɛ ɔkɔtenam enti ɔsan srɛ me 5000 na ɛno deɛ saa week na sika ɔbɛkɔ akɔgye ɛwɔ ɛnam no ɔde kɔsrem nti ɔkɔgye sika no ba ɔde me sika bɛma me ɛna me di sika no ma no enti me di sika no ma no no baabi a ɔkɔtena nso me kɔhwɛ hɔ ehu sampa akɔgye dan no nti ɔso ɔkɔsrem ba ɔde sika no bɛbrɛ me enti ewo mu a mente ne nka biem na da kɔ me frɛ no na ɔse ɔmo fisire mu ba enti obedu kumase a ɔbɛfrɛ me na baabi a me wɔ biara no deɛ ɔhɔ biara ne yaka enti ɛyɛ ya no mante ne nka sɛ wɔ oni kumase koraa ɔkɔtakwa ɛna da kɔ me frɛ no sɛ sister mahu sɛ yɛ na ada na ɔde dada me asase ne papers a menhu na yakɔkyɛ na obi agye ne deɛ enti saa deɛ afa me sika ma me ɛhɔ na maame sane na no gu me so di matem sɛ me yɛ pani a menim nyansa na meme bɛpɛ no pɛ na me bɛpɛ no na nyɛ asase ɛna me yɛ sɛ me bɛtɔ afiri no hɔ ɛna me sɛ me nso me nse wo pɛda mehu wɔ koraa no me mie ma no koraa anasɛ menya ahye bi mpo a ɛkyerɛ sɛ me pɛ mahu 2 times pɛ first one ɛna me bɛhwɛ wo fie ehu sampa wote ayi baabi a wotie ni ɛna second one so me no wakɔhwɛ asase ɛna ma send this scammer nti saa deɛ a me hia me sika ɛna odidi matema sɛ ne opɛ biara nti akyire no na mente ne nka biom me so already no me bɔ modern asɛ menya ne ma no mu bi ɛnomba sɛ deɛ bɛyɛ a me hu ma me na chi a mɛhwehwɛ ne ma no na makɔhu baabi ɔwɔ enti minya ne baba ko no ma na me frɛ no ka kyɛn sɛ deɛ ne maame yɛ ni enti no me ka kyerɛ ne ba no sɛ ne maame agye me sika ɛna me pɛ me sika agye a wodidi matem ɛna ne ma ne yɛ so mbɛbɔ ɔmo papa na maneɛ ne kunu dada na ɔne na gyae no na ɔmo aba me hɔ nti akyire na me nte ɔmo nka nti me deɛ me twa case no so enti da ko me wɔ hɔ na man bi frɛ me ɛna ɔsi yɛ fɛ no nana yɛ boa na ɔwɔ takwa na ne wɔ faase bi abɛka kyɛn sɛ me se me ba bɛware no nam nana saa deɛ a ne nkɔmɔ a me ne maame na di nyinaa mɛ send voice ne de ama na me send ma no na ɔno ahu sɛ asɛm a ne wɔ faase ne ka ne nyinaa ɛnyɛ no korɛ enti ɔfrɛ me pa me kyɛw ɛma ɔma ne ba ne wɔ faase ne me kasae maame no ne me kasae na ɔpa me kyɛw sɛ sika no obetua na ɔno kora wɔ room bi wɔ takwa hɔ a ne kunu de ma na ɔde bɛma hai na ɔde me sika ama me enti ɛwɔ mu a na ɔno asan frɛ me sɛ ayi no saa papa no a yɛfrɛ nana yɛboa no kora no ɛnyɛ ne wɔ fa no ɔni ne baabia na ɔyɛ fraud ɔno kora pɛ sɛ ɔfa maame no so na ɔmo bu me ɛna me se mate na me send voice na ɔde maame no ɛma ayi nana yɛboa no na ɔsɛ ɔno wayi no ho afiri case no enti me de ne kɔ radio station bi ɛma ɔmo frɛ no sɛ wɔmra a ɔso ɔma ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu n'akyi kwan a wɔnkyerɛ enti ɛhɔ na maa no yɛ sɛ sɛ ɔde afa fam na sɛ nye ya ɔde bɛfa soro nti saa deɛ a onim kwan bɛfa so nti dako na ɔmo ɔbrɛ me voice sɛ wɔhu papa bi a ɔyɛ ayi benini bi obetuma yɛ duraboa me ne ade na memra no 2000 am se da bi saa adwuma deɛ mentumi nyɛ because me yɛ Pentecost ne menyɛ saa adwuma no enti sɛ maame ne bɛfa sika na dia me a me de ma deɛ bɛ ɛkɔ adwendwenem na mahu ne mɛyɛ enti ɛhɔ no papa no so yi ne ho firim ɛna dako Ejamba cho maame wɔgye wo sika mfie sen ni mfie num ni wosi sika no wɔgye sɛ okotwa asase ama wo asase a wo otwa ama wo yi wɔse eye ne kunu ɛna de ama no na ne kunu de ama no na sɛ waton a die nti no obetumi asan fa kyire abeton asase na ma wo ɔse wɔ ɔtɔn ma nipa no ne sika ne bi akam na enipa no ɔyɛ ECG fo mpanifo ne bi na ɔkɔgye sika na papa ne se
sister no nua akosesa blog wa asase no so enti won pass asase ni biem okay aha nti na oton ama o but asase na dan na wo trade ntemu ho ba bi no say sen no say 45,000 nti na wo de wo mu sen me de 22,000 afi de na asase no mo che ne ye koduru ho na no oso oton enti me kohwe na amese me pe no se ye nche aha eja wo yire me wo yire nti 5 years ni e na usika 20 sen scan de scan mesi sign de na mesi san menya 45,000 o se san de sefa so wo Cote d'Ivoire me ba cho di sefa ene ma obey anase wo se san e ma ne cedis ene san de cedis na woje so wo di sefa no e hye ne nsam eno no ankasa kwase san na de a ene ja ye kan se obeji sefa no ba se wo se san na de cedis kwa ma ne de sika wo de ma no currency wo de ma no eno na woje what you say ba cho what you say emu da ho pa currency wo de ma no so wo ma no dollars a eno na me Frimpomaa me bobo atai wachi ne agede ama wo but the fact say woman ni cedis no ntimi nkoka nje ne say me sesa yesika wudie e na asesa de ma no nti sen na unyae o sesa unya sen 22,000 nti obeso ochudi ana ono kra de menya frɛ no pa atemdidie nko a wase ne peda men se ne peda oye sure menye bi da oye sure me na di nkomo sa me fie kra da o ka so kohwe me fie me se me mfa no nkomi aja nim oba won se ne pe be den watimi akoka kire ne wo fa se be ma bi pese wo ware mi o ene ono ana DS be den e na wakwa konya dan da me sika ne kodi no ho no start so send pictures abre me na bisanse na pictures da so ibi the other TV so when you assassin na yeah so was started so was sending pictures abro when they na me try okay into pictures ben no send ma ono anankasa ni nipadua no o send me pictures bi a I say ne half naked say na picture wo di ama me o ka chem say that's why they aja ne nine the other TV abusu abra Lawson 96.3 FM nufu nya ne na nufu ni ana bisanse na picture wo di send me into aja nufu neighbor aja nya abotre ndi nufu na da so yi eja ye sure say nufu nufu ni na so de ba wo so download hwe da say me download na me putu no me bisa no question evidence inti na me the picture na si eja nti say enye ne mpena ne wa de akukudro na obenya e de atwa sa sexy pictures we de ama maame no akire ya metie ne ho nsem no ye na adwuma ne den o ye scammer okay and I also go tom no be our froka na etotro na taxi obi our froka enkomo ben ko na course so e ma mutimi exchange contact to that extent e dan kura wono ne kwa han wona atu aka e dan ne de besia no bo kasa gu ade no mu besia no bo me enti na obi a wahia ne ka mu etimi nya kokudo be bo besia wo ho e de kwa han dan na makohwe plot no ama na 10,000 no dada enti me nim se metua e ma no duru ba bia me famu dia ya friend say ya friend Mariam Halidu oh fine se last am me friend no last year me friend no so imanso abore but takwa na minim se ne onabusuafo adwuma wo ye ne da TV ne so no also oto ba cho mo fa Mariam nto so mame na de enti a otimi twa ne no fo ewrade no fo telepa we di azigi mu azigi ena me de ko bunku ko tonti chicken no be kan no se me family no mama na me ma no so be ware me no o ko di wa na o dan e wo kwa si ko di wa no ye duma so be ware me no je me no ma so ko da ko no sana o friend say ni sha no tablet so ni hello Aba Mary, good morning. We free our man so mama mento aso more audio no mo fa nto so mame na eja was o catch ne so be ware no menka bi kura so uti audio no menka bi da mate ma yenti audio no we ya me ye nyina me yire ya we okay bi e koso bia na o de sika ne ma nyina na ayire ya we na mane Aba Mary, good morning. Oh my goodness. O de ma mintie ene no. Hey. Where 99 ideas and I made the areas are no. Uncle Shimi so ko na mba be ma cake ni. Ha o me. So just for tanya me ba be ma na ti do be that time.
me ko hwehwe dan no man ko hwehwe cheme ngo no twa aban ne ka e de man so the other ne ka no ndako no sa na ofi ko diwa ba no to emo such ba ko de plan no to na of our family photo ama apart from sexy pictures here pictures ni nyina ma bla enti oba meli producer frow ene wadi nkoma no pay eno ne ye bo kire wi ye bo kire mansan ye frow sesi a wote hello meli no akate call no se one pick call no am ya nkasa ntie o side of the story a ye be judge no conclusion ne se e ya mpasa ba pay was come no ne do picture up to TV ne so ne dia hwehwe because minim de besie amo aka kire obi se meton asase e de papa ya kwa asase so papa ne de krata wode hu pictures nyina koraba etu afa na nkwa asase ne so a wo ye de ne hu se wukuna gya asase bi etu oba meli pick call no ne no nkasa na yentie wo so side of the story nya side do picture beto so eja so se okuro ben so no so man so eja kente no kasa se be me why enya side da bia meli bedu sika se ya o wa hu se why se kontomire wo mre wo bedu sika da bia wo se wo man so fa abore timpacho adehia mo na nidi na ye nidi ano no de ai Mariam no de nidi Mariam di Mariam pick call no ni ane won kasa wo de ma yentie ne voice no nkwa wieye 99 ideas Lawson FM. Oba no yi ring no. Okay. Until that come and don't say the ring actually to make us our phone and I'm busy. But I know okay. I was that time I'm in Boga Diaji shower. If you post to Boga me picture was in to home, I'm in post to no but I don't know for the warning. The man in Boga meeting the so the next hour and a half yeah. Dialed is currently not reachable. Please try again later. Sorry, the number you dialed is currently not reachable. Please try again later. Nti aja 5 years ni afa na wutu ho na mode ntia. Ma tu ho na mo pen. Atem didie no, me friend na se na osidi matem. What report am police? Me report to you. I was report my police because say enya de se wase ne peda. Oba de do obeka no no. Se be ma sika bedi no a wankasa woni na da wase me peda. Audio na watentente wone producer anko producer bisa ne se papa ni wadada o se daabi etu wone wonada na ne sika ba bedi o se ne sika bedi wo o se ai wone han dan ma me eti be ma wone wonada wonye wo hwe wo fitin ya ne sika abo ne dam nti no na watam sika na odi ama wo eja ba bi obi ato ne nkra Mariam Halidu me Alex na make say me kasa free Lawson TV me sika na woje ye no for sika no 220 million 22,000 cedis me hia me sika da bia me bosu bia de odi hia me ane atemdidie minim nyansa nka obi a mini wo ba bia no e de na kire se me hu asase paper na me say me yiska ma enso efiri won sama o kan ye no me so me bu because ye pani onya akwala me hu wo no so me ka kiro say wo se me maame bi enti me di bu onyina ma o na ba bi a wote no so maame na wo se wadamfo no ono so ne kunu na me diska koma no anti na menim say wo ye manifu a che say nipa bebre ni so na menim say wo de nyansa bi ejiska na di mere kra ho da bia me frɛ no bia etoda kra o se me de onya problem bia o se me de na maduro so me so me kwa ono ani tibua me mfa no nkɔ ba bia ani tibua na ebu ne fo me kra de o ya kra ma me sende no 200 cedis so mfa ntaduane ni efi se no ye me mobo sane aja o Kristo ni etu di 200 ne ma na chi on sa still offer na on first camera na ja obi a ode o ka 22,000 na utimi sansan ni 200 cedis on fan twaduane ni ndi ne sa sika yi okofa no yi okopa adwuma aja ono ne do ka 22,000 wo se ne wo ya me mobo entima send no 200 cedis e kire se 22,000 na se wonya ntua no ne kwa se nka send ni sika bia bi mo yisu na adwen
na adwene wo didi wo ho but baby a say wo dan wo itakwa ho a ne kunu de mountain ko de koma ha ene ne wo fa nanim ene wo de sa wo ofa kro na o ka kire so ye froster no ai o sa ofa kro na ene o sa kan sa asem no nanim eti wo bekom no ne sa nipa no ene ye sa adwuma no woni na ye sa adwuma no e bokro no ba ye ntena se ma Mariam wo fa nyansa kwan enyi papa isika ni wo se o mmerenti no wo pese obu ne fa so the fact is waka no audio mo se papa wo ne wo na ada no e kire se nya ne mpena ne eti se wase wo pekura mpa woni na e kire se wa mpene eti ene de be ma se wo pa e gateway to extortion gateway to say wo beji ni sika die se sika no kura na e bia papa wo kan se wo ma 200 cedis into aduani oye nipa na koma ye eti usire ni sika so mesro ma me 5000 bi kura nso mi sika so wa fa nyansa kwan yanka e bia papa de be ma wo na koma mu eti baby a wo hye bia no fa wo bra nyesa ya ye hwehwa wo de a de besie no eja mo wanu nsi ma me to nkra na ma no Auntie Maria mehia me sika no animu ya mehia me sika 22,000 Ghana cedis mehia ne sisi ya ka kire no se ma nwam aha me kra me se opena me no nante me hu won so ma hu che me no kwhwa asase na me behwe wo fie 2 times na kwaye den ofio first one na ye kwhwa asase ntimi se me kwhwe ba bia wote okay na second one so 2 ye no me bedru kuma se no se me top prayer de ba bia wakotena na ye foforo ntimi ya jati mi top prayer nyina ko mop me toko ekoma mama kwan sika no de wanka se bia oso enye den a ene oni ni nya yonko fa pa ma yonko fa ne mu odin because mi top prayer nyina na megini di na oyiri ni mu no me yire dia me ka kire nse me bo me yira mane se me ma na kotena ne nche fi se no kompai bo mopa ena me se me ma na Mary ne kompai bo na se oyire ai ma Mary no okay nti me ka kire nse me ma me yire kura ko ne nche some days kasa me mamu wa ba ne nche chese ka be ma yira kotena Mary ne nche na wa kompai bo na ka ade oyire onya adwuma oya adwuma na me pesenka oba ena obe ma yire gye adwuma kotena obi nchen wadan for we hia no ma kompai bo days na mo be ye mpai bo no enko oba na wasoe no ama me omo wia no waba asemo na se Mary no nya ni mu gidie nti oba pa ba bia wo bia no ye be fihye ye ko ware a no wa hunu papa nye maame nye wo bia nka no kre wo bia no odin wei ne friend na ware maame mo wabeka ne de na ono de onim no waka ebi ye ntra nkasa ebi nso so ye no kre na ye frɛ papa nso so omi anani aka no kre wom ba dodo na nso so no enye no kre we ye su a eni kwanse ye de kyerɛ ye ma na etimi ekoyie ede mayen na ya papa nso so a wono nso so ba no kwase ne wa mre na ya na saa wakosia obi wakemu na wanya gidie woni mu ase wo beto asase wo ton na asase ni kunu se wo wasase edi nti wo se wo beto ukohwe ni fie na akohwe ni fie na wo de mu na kire wo se fa praye bra nya sa na e ma no bi adwen be yen se wo pemintia wasan je 200 na nsen ya so wo de ama no ti